Obrempon Professor Chairman Ponsan Otosumienu yɛ ɔhene a ɔwɔ Fiapre. Ɔyɛ Vice Chancellor wɔ suapɔn a yɛfrɛ no Ghana Communication Technology University (GCTU) a ɛwɔ Nkran, Tesano, na ɔyɛ ɔpanyin a wɔda Department of Nutrition and Food Science, University of Ghana, Legon. Na seesei deɛ mpanyinfo ato ne so abayi no sɛ ɔno ne tetenani a ɔda Ghana Association of Food Scientists and Technologists. Obrempon Sefata Abodin esan sɛ yɛde ne di adeɛ mpuntundwuma ahodoɔ bebree ɛna wɔayɛ aboa Fiapre man no. Esan sɛ n'ani gye nwoma sua ho nti wasi ntoaso sukuul a yɛfrɛ no Chairman Ponsa Senior High School ɛde ama Fiapre man. Afei wama wɔn a wɔnni bie scholarship ama wɔtumi de atoa wɔn sukuul so. Nsuo ahodoɔ ɛne nnwuma ahodoɔ bebree ɛna wɔayɛ aboa Fiapre man. Nti nana pia wo Sefata Abodin.